Abusia me mamo akwa babiem medam wase se bribia wo de ofidie no eto Aprebi waves empani ahia adwumadi so ene empani ahia ye to na no asem no so enipa ben ne wahemfie wono dwumadi ene sei yesua bi na ye to so Adafo abotre clinic aba ama yade nyinara yesama ne yeye se wo ba abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wo nsa no ne wo na ya no na yade bia eha wo no wakane nyina akyerew na mom ye onim se owo pressure diabetes akoma yade sisi ya wo ya wachiri kase no eya wo ya stroke eha wo no wamra abotre clinic ye nam ensa no ene enaya no amiamia so be sawo yade a wo haw bia eni akire abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase Doctor, I was 024-790-4473 and now 024-916-4977. Abutre Clinic. Yanam ako pressure kwan so besan yade. Abusia na no meka achia me asem ma me nsamfa bi MP so meka kire wo se wo chia me ono na wode wo hene asem atudwa ane wo sanso ye wo hene somafo messenger tise wo hene be soma wo bia wodi nkan eye chia me ebiri bia ne chia me ene wo soma no na wo chia me no ehenkwafo e wo hemfie ho nyina wono muti ene chia me achese wo chiame no ene ye wono boys SP ene ye hinkwafo no nyina e boys SP na ade a ebema se obi enam ho a obehunu se wo ye chiame se ye dwabo bia se ye de eye achiame pom a ebere bia ya na efua wono mo no enti se wo hunu se obi kita achiame pom a ye nka ahwe nkire wo a eno nko aka bibi kire wo se ohene chiame ena ekure ena wonim de nam no so a yebenya achia me eye wo hene bia wodi nkan a no wo adanse akorokire enam sa wo hene so ene ma yenya achia me wo kasafa obi so ma enam so yebenya achia me ho abakosem wo na sa adanse akorokire hene no a no wo kasafa wo bi so a na so obenya ne chia me wono ne chia me wodi nkan ye sa achia me no na ye frɛ no chia me mfemfena anim chia me mfemfena anim ene ntimi gidi se wo kai sa asem we se chia me anim asem ka wasena na wasomu a aha ho abakosem wo ho te ene de ye mfansa ha dachi bi me de beba afi yenko chidom hene sa chidom hene ne hone ne din kura ese e kire se wonom ene bo wo hene chidom yamfa ne se meti hoi me ye wo hene ena metima konwa so abusia so ni mse manini machi ane me hunu machi eni nti sade beye na obi enkofiri ohene awraw sade beye na nipa boni ni bi enkofiri wo hene mfirachire nti ena sa chidom hene anase chidomfo wonom wo ho na chidomfo no enye obi akeke efrise me ohene chi wonom gina no eye bambo emu oduro ena wonom ebo nti awose oyi wo bia gidi e woni mu no esi pisi tasi dwa eni nti chidom hene nye obi akeke dodo nora eye ehemfo ne ma ena ya na wonom ebo ohene chidom wo mu na ya na wonom eye saa chidom hene no na wa ohene bade ye se wa wonim wantena ho ma wo mefiri ne se awraw wantena ho ma wo emedi ne se o medi ne bone eni nti ebasa no a eye na bambo no ewiemu die enti chidom hene no anase chidomfo no wonom nyina eye wo hene ne ma madika aka cho se dodo na ya na wonom egina wo hene achi chidom hene wonto ahene fo ane wo hene ena ne bane no enti ye den na wono ba betu ne papa fo wonto wo hene fo na mmom omutimi susu bibi kire wonom se enti poto kasa ebo ya kana se they suggest
ono mo entu ne fo se ye tu fo se da na ye nyese dabi enti omo kasa dodo na ye nana yesusu se papa yesusu se aha they always suggest to the chief and enti we eye chidom hene wonom dwumadie bi eno no afa yenkwa ankobia yi ankobia de meka ya wokora wahunu wonkwa bawo ene wadi bawa de onde otankamfa akon ahemfie wa na wote ankobia hene nyame anim ni wonkwa baabi anso ampa ankobia hene wonkwa baabi a na se wo wura ahemfie ho abakosem empeninsem emu ensem biara ankobia hene ne guni nsem ane efisɛ wonde ne de ne sɛ biribia wote ahemfie ho da bia wote fie ene nti awose bibia wo hunu efa ahemfie ho no mo timpeninsem nyina wono ene guni nsem ene nti sɛ wo hene bi swai enye wo hene foforo bia ahemfie ho no mo no eyankobia hene no enna wo kyerɛkyerɛ no eniema ewa ahemfie ho wo kyerɛkyerɛ no de wono mu yokoduro ahye so de wo so wo ye de sɛ wo yo sɛ de yesi eto enkonwa so aduane ene ade eyankobia hene ene wo kyerɛ wo hene ne nyinaa enkonwa ewa ahemfie ho no mo no bia akyiwade ankobia hene ene kyerɛ wo hene wo hunu we nyinaa abusua ankobia hene enye sɛ wote fa akon no wani dwuma bi adi ahemfie ne nyinara nimde ho abakosem ene mo tetesem nyinaa wono ene egu ne nsam ena afi wo na kyerɛ wo hene sɛ de esi nante bedwam ye kasa bedwam ye sa ene enema pii ankobia sa wo dwuma pa di nti nyanwanwa sɛ biribia wo sɛ wo ahemfie sɛ de bɛyɛ no benya bra kyerɛkyerɛ wo hene we num nyinaa wei eya ankobia hene ne niema bi ne dwumadie bi a odi e wa ahemfie afi yenhwe nifa hene wono na se wo hene tenase a wono ma ete wo hene nifa so nyinaa wono muti ene nifa hene na kyerɛ sɛ wono ma etena wo hene nifa so nyinaa wono mu fakutire ene nifa hene ene nti sɛ wuti ne din no kora eka kyerɛ wo sɛ otena ohene ne nifa so woyi kontire firi hɔ a obi biara ni hɔ a obetimi ahunahuna nifa hene obetimi aka ne kasaboa ehye nifa hene yam dabi onsuro bibia wa hemfie wo agye kontire enti nifa hene nso ne mu odu pa so obi eba hemfie na se wo ba no okita dubone bi ana aduro bi wone ho a awu sɛ ye tenase a na sɛ ye kyia obi a obesi ahemfie ho bia sɛ me ne wo hene no a esan sa asante ye kyia firi ni fanti enkyia no eba ebefiri ni fa so sei nanso ohene ne te wo ne de ye wo hene ni benkum so ene be firi nkyia ne be hyase afiri ene nti so obi kita duro na so wodi wura ahemfie ho na se o kyia ba na benkum hene wantimi anwo aduro na no a efiri se wo kyia benkum hene obedi ka kyia ne kane se wantimi anwo aduro na no a wo kyia de beduru ni fa ho no mo a wo se ni fa hene wasede no no se wo dwo sa aduro na no ansakora no wa kyia wi atena se ami ebisa na mane ansana se wodi aduro no ebeye bibio wo ahemfie ho no mo a ene mo abre na se mo ntimi amfa anya hwe ene nti so obi kita adubone bi no di rahemfie a benkum hene na wasa wodi nkan dwena no firi so wono no obedi ka kyia no ansana waduru wo hene so na emmom se benkum hene ntimi anyoa no na wo kyia de betwam wo hene ho na oduru ni fa hene ho a ni fa hene ho ye last stop obedwoa no enti aduro na betoro ntimi mfa nya hwe e wa hemfie ho no mo enti ni fa hene asodie da no so pa maka kyerɛw wotena wo hene ni fa so wei ene afoforo pii ka ho ena ni fa hene eye e wa hemfie ho afi ma mefa benkum nto aso preko sɛ wo hene tena se a wo ne hema etena ne benkum so poto kasa mu ye beka sɛ immediate left wo hema ene etoa wo hene so ohema free hwa na afa benkum hene etoa so na emom se ba se ohene tena se na ohema ni wode a ene benkum hene no toa so preko na afa wonom aka no so no wonom esa so ene ntia ba se yi a
Wɔnom a ɛtena benkum ni nyinaa no, benkum hene no ene wɔnom fekutire. Ɔno ne wɔnom boys SP. Mepacho wɔhema enka ho. Wɔhema enhye benkum hene ase. Wɔnom a aka ne de wɔn nyina da eti ene benkum hene no. Me kyerɛ nifa hene mu de tudwa sa asante. Ye chia firi nifa. Sa meme no wɔhene no na mete hɔ na obi efiri manim ntentenso oba obɛchia firi wɔno ne nifa. Sa nipa kro no nifa no eye me ɔhene me benkum. Enti benkum hene obedi ka achia benkum hene ansa na ɔba bɛchia me ɔhene na mete akonwa mu no. Enti so okita dubɔne bi a benkum hene na ye na sɛde edi kan so wɔdwo aduro na no. Enti benkum hene so die ne so papa. Sa wantimi anwowa no a na ebeduru nifa hene hɔ. Enti wɔno na di kan a wo face saa aduro no. Ti benkum hene na sɛde bi ɛno no. Wonim sɛ sɛ yɛkɔsa sɛde yɛte ɔhene tena sɛ yɛte no ne bremu ne sɛde wɔ sɛ obi atena no saa ne yɛkɔsa nso a yɛhyehyɛ no. Ɛne nti ɛba sɛ yɛkɔsa wɔno ma di benkum so nyina da wɔ mu ti ne benkum hene. Ɛne nti benkum hene bɛyɛ sa hene ɛwɔ benkum ɛfamu hɔ no mo. Na nifa no nso ɛno nso wɔno so ayɛ ne deɛ sara. Ɛne nti benkum hene nso asudie da ne so. Ɛne nti nifa ɛbɔ nifa ɛho ban no na benkum so bɔ ban na afei abɔnten dɔm so wɔno ɛbɔ ban fira ne mu hɔ na afei chidom ti ansa na yɛbɛka sɛ yakɔko yakɔsa wɔ hene atɔ no ɛne na saa atamfo no wɔno so wɔ mu abrem firi sɛ wodi fira ne mu ba yɛ wodi wɔ hɔ wo firi nifa ba yɛ wɔno ɛbɔ ban benkum yɛ wɔno ɛbɔ ban chidom yɛ wɔno ɛbɔ ban enti wɔ hene no ɛhyɛ mfimfini. Enti abusua saa enkrofokue nyina da ɛkon ni hɔ na yidie nanso wɔno mu wɔ dwumadie edi de bɔ wɔ hene ɛho ban ɛwɔ ahemfie. Abusua wei ene kakra ya ɛfa benkum hene ɛho. Afɛ yɛmmra wɔ hema.